Serwaa se ye pebabi anka tumi wo e be boye ma e African fo a anka ye bosom ye mpanyimfo ye man obia eti ehye bosom ase nyankopon na ohata soro na ye bosom so bi bambo ejina ho pa na ano sha enfa won de adupre ne beye bia betime anasa won ko bi kora se obi wo a ye bamba ama no bambo no ye ma no onye na komam me ma from there betime aka se eye sign na aba edu se omo ye to aba eye nsem bebrebe de wo Ghana no nkwa na sa problem wo efi se ye oma ye se nwan ana oma ye sa tantande bi akonfo no empanyimfo ye sa tantande bi nsusu hu so obi a wo de bia na ye boso ana ama na wode obi ka chere me say bosom de wo de hoja na wo ye ya no acho wo ya de anya no oncho no ontana ase wacho no atron ka san mrenka ne ma kokwe nanka to atwa bosom yesne asore na ewo ho a mode mo ho ato a mokono ba asore na mokono ne me hu ne say so also ta atade gu dem na ni ba bi e ko bi e kwa say so sam enti ami wata lebi go mi de bi kwa asore enti ese me kwa asore ana ba kwa asore de ka fa kwatena bi aba na no yen sana bro o so SuroWiase ewiase hu dia ebesi kira no udim nti so SuroWiase ye da obi biara se odaso ehwe ye na ene ye ba besua de emi se ensem bebre na esisi ewo ewiase ana se Ghana ha no mu se eye busumi ye mu na ye oha na ehun se ka bi akwhwe ma emu nipa nyina ewu na enu echi no na ekohun se eye helicopter bi nso akwakwoti ahwe na ba ye ne ye ntwimpri ye ma me no mpenifo ma akom ni mu ache no enje omo nso adwenkyere mfa ho ebi se eye abosom no mo bu afu nso no na ma omo masa oye ne wi nyina asi afi kura de me da sorry ya mai bi nso abase eye mpenifo no sense mo sisi ye nyina afi mpenifo na amasa oye ne wi nyina atorenchem wi nyina eto oman Ghana na no ene ye pese atwipre ye maame na ono so ye gina dwenkyere edifu na namba cha neti say janandum na nanum adaroma ye ho ye na de ye ho ye pa ye de Nyankopon ne na nanum ase ye hia ya che obi kai asetra na wo fa ha wo sene ha ayati say ejumade bia ye kwa ha as agobo na mundam ha ye nam ha de chen we so hin we so ye we man we so ye so ko ye man no wan ko ye so ama na ye na ahemfo so ne mo ana na so ne nam tie se ko ye ma wo enokre momi ensem bi ekokoso e wo social media no so a ye papa ma konfo ni bi ne asofo ni bi ababontin se eye na nsanya oye na esi eye mranche bedwam penifo ngotwe omufri mu no ye na nanum nsuo ne na omobu afu na ma omu tuetia ewo omo so say na betimi aka fa sase tie fo da mu na amase ayofo so mam so da mu so ase kakra me metimi aka ne say sabi nipa na omofrum ne de eya basa omo achidifo esutu ho anamo a omo na behu adekropoti pa emanisi mefa say pray de pray bi enu e kosra asaya omo hwese enko okay entimi nsisada ana intense sa so ebi no obi bone ba akopɛ na akwakosai obi wudina kakra me hu ne say onsa abato dura anantia doso okay obi wi a ade na ohwe no nsa aka abato me na na se we kura na se bi ode ne ka ba ye na so che mi fie esi he ya owie kura asida kura wonye de onfa ma monkwa hanko yese ana omo tai mpanyimfo na chi na omo so pe enkunumti a ebesisi omo mpanyene no omo nyina so tu anamon ebo ameka se kura asida na kura anko nti bi na ye nipa ba akopɛ na akwakofa sa sana ko san nipa ni na ama we ababa to wo mo nti ye mimi hunu wo makomom sa de si ya meti ya asma me ka na se me de me hunu se
asase na yi wo mayede ama ana soroso ayi wo mayede ama na so nye saa na ye hwehwe no na de enim ne se obia ba bia obetu na mo akọ enkasa me konyankopon hata me ohu enkasa asase so ehu wonko ade ntoma kata wo kọ ba bia me sro bo modin ase wo wie a bona wo seye no obekwa akoda ase ana nipa so tu afa wo hu cha se nipa wo ni bambo a wona mo te setentenhuro tentenhuro aboko kokora so ofa so be se nyankopon do ni se ye bo nipa ne bo mo se mo ne de yenku wo mo na abo akora yetwe ne ti a ye man kafra ba hu so wo nipa na woto no ne kuradie ni wo mu wo hye ba wo ni so wo ye ade no wanfa ba bia ne kreda anto a wo te se abo akoko ana woto o nyame beye esuro na wo free ba bibi ansom bibi anya hwe abato fom tim efom no so abato aye no so kura mpo nka ebi a wo tete ne yesesa ne ehu ato ankanya ye o wasa hye ntibusa se wo yere wo so se ukunu so se o me so se na ebeda mpo ne adedawo ebeda ne ehu se we ni wa wo nkwana na mabi kura wo ko wa wo na numa de kurenti amana pasa ti se ya na motu obi na nipa ko no motu ye ana wama na no bu afu wo mo ene nyankopon na no mo yi wo so krata mesem se ye mpanyimfuo ye man obia eti ehye bosom ase nyankopon na hata soro no ye bosom asase ye bosom ensuo na ye bosom enti se wo ko ba bi do hu ko ya ade a bo modern se die dikan wo besre bambo enka kase wo ade na me peno nko a na ye mame wo kwa de bosom no be hu aka kire obia no gitum wo wi a de wo de bae no busa no wo busa no wo kire wo wi a de wa kan fo kan de wa kire no ho ye bambo no na kire de wa ye no wonim sa de na wo kan ye no emma ne emma echna ana o chese wo gina wo ho so enti wonim se bibia ntimi nto bibia ntimi nya kai bibia nya na ye de na me ko hwe so mo ko no na bi gina fom ho na bi ye ko o mo hwehwa mo videos ansa me asema me hwe video na me hwe ya me kan se bra wo gina ho de as o krakra me hwe video mu ge na o gina fom ho no na o hwe ni ka se se na so hwe fugu asai me ya manche bra de as o krakra asa de na okoforo no asa obekọ asa onko asa obi on furu bi dana obe ya asa waye basa bi asoso no nyankopọ kasa wonte bosom kasa wonte asase kasa wonte obia kasa obia antehwe anna so obi kura na frɛ wo mo nka nipa kura de nka tabidi ngomedi no na se ope komedi no omodo obekọ court kura sa enti mesrɛ ewiase ni penina se nyankopɔ bo nipa no obie wo bie ni nyanfa ani bie no dodo na afa ma nipa dodo obi a wo mo de dada no sebe obi timi huru bi kan hye so fu bi ana konfo bi ana donsine bi ana so obi kura hia no abodam malam bi na abodam ko no hye kan say baby akọ no san a mesro me ni natam tie no ne san ana o de kotonse de tempra wo ho nkyere no na sama baby o da no pra ho enye de enye yi na ye nkeka ye ho mo basa obi ehu bibia obeka obi ehu bibia obeka ana afiwe mu no ba 3 months no kra aka ye ni mu no se 4 months no aka be 5 months no enye bosumenso na ewumi enti di aka ye ni enye yizi sa ye wura mu no me kan me ka kire me nkra na sa afiwe enkra wuo mpanyinwuo ewuo basabasa enye oda ne keteso ene bewuo eno nko ana beba esan kwa me ka kire nkra no me ka kire nkra sa de me hu na afiwe mu no me hu se esum ne ye mo esre hyen ti se esum na ye mo esre hyen no mesra mo opia mo ne dada mo ho so amede de nyankopon na nan maye de ayi a kire mu enti me free afie esi mu me pie ne metu kwa akoba bi free ha akopem dwoso kra me twa akoko enti me fo anu nka ne saa nkra me nkra na saa na mekoba bi ti sa ha ne bechem kra me kra bem prebe se na wotwe
na me gusu na me bo ho mpaye ebebo me mo me masan me ti osesuman ka se ene konfo hwe na ka wantu me ka ese bi okra 3 months 2 months kwa na me tu kada na ma fafom na me ko baabi wo ya somra ebebo me be kwa afahye na ayesa me nko aseme nsan me san mama nkora no ko ma bompa ya ma nkora no na me gina o machi ebia na mia na ye hwehwe me metimi dan na me hu se me kwan so yi na me fa so enkoye ma me ampa me nko ho nti nkora ne piepie maka yen se mo pa piepie o mo betimi age obi bone ya ye de asoa nti se utietie wo waso etietie wani etietie wo honhom a nti se so hwe ba be yi wa ye de efrim. Okay. Mommy so waka sadia yenhwe eye helicopter nipa nwotwe a omo ehwere omo nkwa no se ba ne senka ba ko obambo nka betime yi omo nyina efrim ana se ba ko obambo na anu o hia ebetime twetwa ono nkwa efrim se ba ko so bone aso anu odin na omo bambo no so nye kama ebetime akra omo nyina efro ise obi wo wa ye bamba ama no bambo no ye ma no onye na kumem oye ne se wo na wo enti ye kasa me ka se me be ya ade ewe wo si chinchina menye bambo enti me gidi se me nkokko nti ana se me dwan me nti na wo ji nti na enti oye ne biala enti enfa to na busuafo na beto anamo no ene ne kura pa de nka busuan mo tuto anamo no ene de ne kura de ma beto aka se oni pasmen se na de we abesue we ni pasmen se na de we abesue we na we de show na we de show enso so na asiewi. Okay. Nana yenhwe ade se bia obi wo bambo pa mfa se npa nwotwe no obi bambo dimu a ana o ka se betimi yi ono nko a betimi twetwa gi no efro ono nko a so obi bambo ejina ho pa na anu ohia enfa won de adupre ne beye bia ono betimi na sa won ko bi kora ma no nkokora ho ebobo na yade enti etimi ka se ebo ho betu kwan a ebi aka wa ehye me betu kwan a emmoa me a eye bibi kire me so ho me de me ho agya nananom se bebia me be ko no emmoa me a me da me ho se da bi enam me ntu enhyeda me tu kwan me ko den kira me kra free yi kwasiada me kra free friend say efiada me kra sa su na ma me kwan me ka o se kwa munye na de chinye me se makotwa akokọ na akokọ ni nyina abutu na masasa de chinye na masa akotwa wo se de na me kono ma nkodure de na me kwakoje de na me kope me jai to wo no edru yawada na chese me kono manya 3 weeks yawada ne dru ye na me kwa ya me dia kosua ma na na waje wo se kwanda ho ko wona kra ho nti bibia anya ampa mbedru ya sunjim ba so na me force sana pesa na me ba bi sana me pesa me ba nanka me bedi ba yere no me sese nanka me ye ne kese ba ekwana na ho no ana me chae nje se me ba ya wada me ba ye so ma meto ha ma meto amane bibia no bibia obi ahunti me do obi abedro sunjo obi aso ba obi anyare ba senka me ya me asonde na me ye no me wogide senka me asema kwa hye baby me call ye mpo so na bia na me pre amana ba enti ade bo wo a obi okra pre no kwa na won furu bi da enti wono ko so da ye mpa aye ne se da ye so bi ofa na se me so da ye na bia mteka mu na makohwe ase enti be so me yi o mba ya mo anye ne sa ana to wo enti se ni pan nwotwe no se empo ba akokora mpo agira ya kayedin ya ko mehu de wo ana sabe nyensem na na betimi aka ati enyensem na ebetimi aka na ye kase na o kase nyankopon ye bosom de ntina ma o kan sa ye ntama me kan sa na se ehonhom bia ewo wiase na aye honhom ba kope nti honhom wo wiase ba kope o nti sa honhom ba kope no na ye som no nyankopon hon so wo ba
bosom no ho so oba e se nsuo emuna wo ho se emuna e to a ma medu se ya obehu pagye woni hwehwem pa na hwe se nsuo ne to ba obehu se nsuo ne ba de sa ba efom abegu nchense so no ho se nsuo ne to eba so ho enti tumi na ye honhom one say na se ba ye nananom side abosom ne side a wo ye konfo na bia abosom o ba ebi wa ha obetimi ehu no ebi obehu so no wa afro awie dada enti no me hu ni se nsunsun ewu sa na nyankopon no a wo so wo hu no nyankopon de ye na ye hu ni wa wo hu ni da ye ya honhom na ehu no sa na nyankopon wo pese wo hu nyame a eye spirit se de me no wotie ye enti ngobi nko ye ne mfonyini enfa ma kye so wo hu nyankopon ende so mo say aunties sana se so bia so ntwa bosom bia fa ne begina wo se bosom no ni bia etia mframani na kokumosi ni na ya spirit ya ebegure ni panimu wie ti sana o ye twede mpo nyankopon se ofo bi so ya de eye san ho na ne bo eka eye bibi ema nipa ne de edi hunu se metimi ehunu weka metimi di uhu ehunu weka enti sumni nana aye ba akope onu ankasa ne tumi na no ane eye bosom na nana ye ba ye ebedi nanu mo chi ye nanu mo ye no mo twetwe nkomo ne hu se wakoma chi yi pa na sei ena asofo ni bi kan se eye nsuo ni na omobu ofu mfansi nsuo ye no mo ya wasase so fanse nsuo abnamo ne nsuo bebre galemo no omo no mbu ofu omo ti eye helicopter ibeto fom wo ye konfo no wo hu ni sei oh me ntimi inform no masam no ento enye sa emma sabi enye omo de sa me ma from de metime aka se eye sign na aba we say sabi say abosom bu afu a ye firi 1 yakotu ye firi 1 yakotu we say yes edu say omo ye to aba eye nsem bebrebe ena wiase eniama ye kɔ no enya abatofo nko na edibon eye bibi kire se ni petumi nipa o mo petumi nna hwe nipa yete ya ne sachi ye hu nipa asa kunu asa de yetumi enti obi enim se nipa yetumi basa mewu kume menuma sama meka ansana mawu no uchu mutan a ama wo so beba obi so enti ehu ya se de hye ensuo no nko a ye fan hye asase ene soro ene abosom no na ye de obi antimi ko brebre mu se enyina wan sine kiti se eye ensuo we enti na ama o mato sa amane no mu mimi na na Serwaa de meka nse Nyankopon nananom enfa o mu kra nsie ye sanfonso bi na o maye a o machidifo empede o mo ho no mo hwehwem eye wo amane susuna pakeka Nyankopon nananom fa o mu kra nsie ye na se empase eye o mo na motuo bi so na ba o mabusuafo nto amnikantem na o mo nkwa akire so mo master fo so na soma a wo mo ena do mo tu anamom ena amasa de na so aba amo so master no mo beba bi ne twetwetwa ebeduru ne so ebeduru ne so nana ye nhwa de se ye ba ye bibi memu a sa ahemfo ye ade na BBC kula na esese ye frɛ akonfo na ye bisa omo de edwuma de ye bedi ne besi bia ye den akọ se ne besi bia wie na se eba mranhye bedwamu na eba meka parliament house na kwa ye flash ofo ye friendly manfo ni ye ja akonfo aya wo hu ne sen aya de a de wo Ghana no enkwa na sa problem wo if you say ye o ma ye say nwan ana o ma ye sa tantande bi akonfo no empanyinfo ye sa tantande bi nenso so hu so obi a wo de bia na ye bosom ana amana wode nenso sebaya ye de ato se Bible na ye nkan enti no so obi sombosom a enyenti ya kan to ni petimenti no asa obi aya de okokoam
nti no ɛden sɛ yɛkɔ frɛ akonfo sɛ bi yɛfrɛ nkramofo na frɛ kramoni ada na frɛ konfo yɛyi honhom na nkasa ato hɔ ɛne yɛne ɛne wuo ne bebrebe ɛne yade bebrebe nti sɛ ɛba me na manya vision no nti me ka ento na afere fa ho adwene me nka nti ne ebenya ato sɛ to o mo sɛ o mo na ebobobo ombo enwo mo memebo ti afede okochi sofo ho ana anye ya so obekọ konfo ho ti okokonfo no ko hu na afa na okotwetwa ne nwa ne ema ka me ba ne ka kire me a enka me ko Abosom so ba ne ba na nka nche na asinenti no afede de Abosom na aka na ohun sasam ne ko afede no okodi so se wiase se ye pebabi enka tumi wo ebe boye ma e African fo a enka ye Abosom obi na akɔtwere ne ba obi na akɔtwere ne ntwere ya transfer twere ne ntwere na ɔde abeto ɔsɛ mo nsom no na mo som no ba Abosom na hifa na akɔ ya twere ato esa spirit na a mewura me mu a ebede me honho asem aka esa spirit ni mewura me mu na so be mewura me mu a na ɔno na ama me ani na bibi kura eba me hunu nye de enka enti ye no ye mo yetimu nka asem eye spirit na yesom no ana spirit no so obafreyen na obewura wo mu na de ewo ho no obeka ade we na eba o monye ne sei otumfo bibie na otumfo ya onse akonfo ontimi ndada otumfo adwene da bibie na otumfo kase obetwa adwira eye akonfo na ekọ atanofo beko abrafo beko obia beko ne de enti se wa ha na wo nkramofo wa ha asorofo wa na wonya gya ne ko fise tini de yetini anochi enti se eti enenna se ye nsom na ebede na kasante man ya asante ka bede na asante man ya asante enti ya adi eniema ekọ ene niema omo hyehyɛ ene niema omo ye de maame se ye ka de a bo mode se obepɛ obekɔ asɔre de fa wo gya Abosom obi ka kire me say Abosom de o de ho gya na o ye ya no achew wo ya de enya no onchew no ontana wo obetena ase wo achew no atron nka san me nka ne ma kokko na nka to atwa wo ene obi ase da bi Abosom so kwa obechew ene enna na tim chini patwa ne ti na ye som Abosom no konkron a ensi dasen ko bi betima chini patwa ne ti first no ka won ti si atwa debi ene he yo obi betima atwa obi betima chi akora se me ba kuro obi betima chi obi kura de na fa akwa kotwa ne ti obi suan ka awrade jimi oni etwa ne ti ne so akora no be ewo bambo bi de ne ho akogya Abosom bi ne maame som Abosom bi de ne ho agya pa chi akora no konguram ene o asa obekunu na ya fro ha obeye sa akora no begya no time kra ebe sha no kra be pa ho ntimi nkuma akora no wagya no nti maame Abosom yesne asore na ewo ho a mode mo ho ato a mokono ba asore na mokono ne me hu ne se se onso to atade gu dem na ni ba bi e ko bi e kwa se osa no enti enya was ami watale bi go mi de bi na bi kwa asore enti ese me kwa asore ana ba kwa asore de me ka fa kwetena bi aba na no yen sana bro Nana ohu ne se die nti na asante ho abatan Abosomsom ni nti ana ose bia na mo ase se BBC wo ba bia fan se ko vote na se Greater Accra BBC a ye ka se president o be se ko bia esrem BBC as president be ese wa asante mem kwa dia ese otumfo ye ha no so me bodi kan se bodi na mama me muso aha no ho ye ja na wo ha no de pa nsu wo ya ha no ema kwan o yebetimi akọ bia akọfa ho mu de aba ba ya de no mutimi fanko yebetimi akọ bia akọfa ho mu de aba kan de na ba ya de no mbe fa kwa enye yi sa omutimi enti se won se na nipa se na ohun so aba Africa na so aba Ghana ha se obefa Abosom de akosiri abrofo na metese omo ba bitu bi ko abrochire omo kosirim ana so ba broni beba ha na ye de Abosom ama no
Ntimi fa me de ne ma no sa. What the fake na No. Ntimi fa me de no fa ma ne sa. We say ade na wo se anya wo kwotwere ba so obi nkoye na ede na de wo hu say afe na bosom ne ye enti wo be pa akọ. Na wo hwa wo hu amrofo no afe no mu na ekom kese kora. So amadada amadwena enru samuhunu say akom so fa so e wa Africa ha no. Na mrofo na sa ba gidi akani na asa de ko. Nti Abosom ne nti na asante ho wota. Asante ho a wotan na afri Abosom no. Evi say ye ya hade busum bie no be bakwan. Say nkran say free hin o say free hin ba. Busum bie no be jaye say omumotwimfa ye so da. Ebi nsida. Na first tetin ye say ebia vese kro u ba kro ma nsu a obetwa aba no so obi die wu kra no de ba betwa nsu no be chi na gina ho e ma de be chi me akoto no ba na nsu de ase omo ato ye pahwi de nti ato pahwi no ya hemfofo no ya hemfofo onya ebedi akonwa na oben bosom odi akonwa wi a o konfo no fa anya hwe biem onfa anya bibia wo obi adie nti wo ni mamamre ana obaye no konfo wo ho na de wonsu nim no akyerew no akokonfo de wonsu nim no aye de akyerew ya hemfo na omomba no aye nkran asa no kwa na ye de musa nso ko Sunday school nti omo de enti no enema esese bia nkame ye na kwakosidei esese nkame tu mi fufu toyi kame di kokuro no mu na me di peten aya amambre kame be ya amambre kame yi musuo prapra kuro no mu na kame ma peten to atwa kuro mu ahia okoye nsesi ya be ka je se efro ahemfie ebe ka se wa ma meto dwan ya afa ama ahemfie na afitin ya na wo so be yese enti mekọ se ko hinu ka se this udwane sanity enti me nkọ enti se me bom me ni me ma aho ban eni mabusafo mo ba no he de eban de metima ya makro no de meye na momon no so o ma me kwan se ma menya mechai ye krom ha yesu kasie ni subri etin se obetimi di efunu atwa a wunyi awunya amamre etin se wo ye kromfo na wo se wakum nipa wutwa wubuwa ntimi ade so ye kromfo na wo be wi ade na ade ko betimi untimi obekem me achew evi say subri enne meme bosmo aboabo enne me bosmo aboabo na ye bema ana subri ye oba enti se me bosmo aboabo na ka atete osade ati a na enye yisi eso no etin nti na na sisi ende ne ebe ya ebe ma bia say obi di boni na esu na na Abosom ewo asase no so achi na ejina ho no de ne ebe ya ebe sa aba echire bi de ebe ya ebe ti ma ba na na say me meti asase so a or therefore say na asase na meti so nti so no be say on net ene na asase nti de ope na me menye nti so no say you pay dia se kuro no fo na be fo nti so ba kwa say yene ya bekom no yembuo no na de wo ho ne yenka ne nya ka besa be yi ka ba be yi ma sa wo ma me kwan a me dan na mesi na ahwa na mete amambra na me ye na no na me ye hwe na se ya nkrofo komi nsumo kwa yi ne ma be wo ho ma ko se me ko bo ma ye me tu ho kakra bi na ka me di gate ato ano na mete ya se me mra hemfie and you say no mami me ba ni me hu ye me jai kura nti e fra me kwa me nya akwa nkoi nti me kwa me aka ke me say adenti na me di adia me tu blog wo nsuo no say sabi me nti me makrofo ni nsuo no me ma o ncha o na engu ho ana me so ni nchi wo mo me de say nsuo no me de me batoi nti pa no twa no say se nyankopon ya mado na no boa me na me koneka me se na na Serwaa enkwansu no mu biem a bosom no pamia me frɛ ne fie a obeba on pamia enti se bone ba anya me kwa na be soa me o me eduru e betwam ya di me ka e bekɔ ebi no bi ni ka ebi no bi ni sakra obi ni hwe eso mo na mama bone na ye de aba
enti de mmeka ne sese Abosom no so ho ha ono na nkyere ne tumi wo kaka so na bro so se be ka se wabodua enti de na wo kaka wo timi nye bibia na nse gu achi sa hwe na se nkro bebrebe mo ha yi me man nkro dwade nsu nkro dwade nsu ba ko ha ya ya frame me say di bentina ya fa di bi ho ase ya frame kwa hemfie me ma me nkro na dwade nsu ma magi krom yensu na Abosom nkro na dwade nno kaka no fede esi magi kro na Abosom enti amma anije ne kwa me de wa ha no ese enya me depim so ho enti ebeda na matime hu ebeda na nsu ne soma me ameko ebeda na nsu ne soma me ameko wonfo ameti krom a me bo kro ho ban me bo kro ahwe dom so na ye bo nsu ho ban a mo se ma ye nkobo ho ban a me ban ma ye ne dai no an se wayi wani enti mi ni bibia meye enti waso tena asase so enti se mi ni msasa asase sabi wo koma anase wo tiso a eye obi die enti de wono ne mra nkwa na ese wo di so di a ene se de kure bebo bone ne baba ewo beba asusun ka adru mra senka samre ye di bayere ye ya mamra ese fata no kada bone bia se kromi akonfo na mo na mo amaka na me fa se me kura na me ye penye ka me na me di agro me tu krom na nka ma me mo mpra ha ye ko twa amadebo ye wi anka se bi etima kwa ahemfie be da ye kwa ahemfie okora adu se bi akora na Abosom site so okọ abonten na okọ ahemfie no na ye pamo ke no ama ahemfie ho endi so bi Abosom ba onkọ ahemfie jojo enti sana e ko ntinye se ensu ntina ma bibia e ko fomo no isa mi hu na me nkoye wo susu hu na wonkoye wo susu hu na wonkoye enti na ne me e ko fomo no enti sasante man na nanamu de omu na esi fom ama kwan se ekuro bia konfo bia no ohene bia makwa konfo no embo akuro ne kuro nye ya maame eni 2 years time no ewiase be sada no ya mommy e pese bisa sasem we ni yede yensem no etwa to uhu ni se die ntina emrahye bedemfo no emfa akonfo nko emrahye bedemfo no kuro ntra no kurentira so no say kwa no kwa obi ehu abeka me kwa we say me mo si go hunu ade obeka say we adiboni we adiboni we na yan fa anko no rentira no kurentira ne kurenti ne anko ba sofo de e ma no kwa ama na akọ e ma kremoni kwa ama na akọ bi say o ka ne tase ba awie a wawie asofo nsa urade yankopọ na nanu ye da wase a wawie baye de spirit ni be pia be kan to say adese munyai manyai a mu de ye ne ba ewiase ene ti o mama ye nko no enti mo kwaso mi ensa hwe ase bi mu a o mbesa mi ensa de dre ti do na ye kasai yes we wa de dre ti 34 pa no de 24 no de na just say for na ana ye no etwetwe nkomo efa wo ye ne kakra Francis Abosom ye mu esi no eho na ye sorry to wo bibia futu obi bia o de be ma ye ne sisi de wo to dem kre betimi ya petwa sa ene bia wan fa ka akwa na ko fa bush road a betimi ya petwa hwe na dua kwa kogo eku wo ala se wo bia ko ka mu awu sisi ne wi ase na aye wu se ne de meka hye mi nwia no me manom ene mofra o mo sha ase ba ni na na se omunje sikani bre no sikani bre ne na emma abufuo kase sha asase ehye nananom ehye soro ena ase se na wiase no ho afa ne se ya jem nti wiase na na mo epre ese wiase no ya jem utimi chi unua no akuno wait ediboni se we say nti wiase se ya jem ena ne ma ye dey edi asie enti mesre ye nwan mo keto mo ba ne se mesre wo mo eye nyema bi na ma se sika ho abede sika wo ho pa o Ghana sika wa pa sika no amra atana so unni bi mimi nni bi eku obi ahye ne da ma se den ana woto ana de bi ebi so fi ana nkrofo menti ama enen nkra e be nyina fo so se ombeji sika duro enti da ama wiase ayetum
anti bone ne de se sabi ye nana otumfo amfa ne na esi fom amma sabi asanteman ya anyere ye ho amma sabi Abosom ansore dia amamra ne amamra anto fom ani eso amma na anye ye dia me kasro ka fom se unam anka hu se utientu aso obi kutim question on the car na bodium gan ono oyi wa moja no ode pane atwe onanya wu a wagu na hia no obi kura timi adi sika wo akoma kura ti na ode koye na ade opevise ono okope nipa mieku no na waduro na moja na hwe egu a obeyi kula na oja ama na da ho a ode koye na ade so ho ene sika ye di na ho nte sika ye di ho nte Nwaso na ekora nwaso na ekoba ebi be ba kwede bi kwa ma so bi oh ina ye di wadi bi ma di bi obi etibi efise sebi enne oh no obitimi to ade esi ano discover to ade he be kwa scan mu na scan nim ye niam eko e de na abeye onu ntimi nye ne hwe wanche no ntimi nye ne hwe ti mesra se ye nnuanom ye papanom ye ma ye wo mo nkra na omo besesi ano na nanom mo ho ban na omo mie kwa amaye na omo nso ye mu na bibia ekobia no omo hwe bone aye ho na nanom nkoso ansore na omo mo ye chidom na niema nkoye maye na nanom nkoso ansore na omo bo ye chidom ha ene ye de dwumadi no esi jawadwo nche fe go of amaye yakra mo